Ghana man in us. And Nema more din, and so say a catcher must say, Juman so Coswa as a mujidi. Obie running free, who said, and Nema Munyadi. Obie running free, who said, Nema Munyadi, and Nema Muadi. Nanso so, needing in a chino, you're saying some level of development at air coso. We are called to dine. We come back or ha across the country. Or what dine on over tonight in the moon or shed court dine is you in effect. Now, could be a judge better than effect. Who call KASIEBO original, a crochet and someone penny be no, we are judge for better now. It's just hamper a benny year, Juma. Enti Mwanga Samunya Wadanse for, said the Wabihuno and Dino. Dear the Yamia said, Debbie, I can't say, and Debbie, by a tafudu near bro, Nanado, near the year. I did be a buyer and fast with Biano. Yes, Yenya Chefa, Ntiaba Cosoda Nasi. Diana, I can't know why no one's ever asked to bright your own ye. Wouldn't you hear the Wapu Pio, and was a bank of way. And you know, Nancy Swanko P1 Kiepe. Dear new money because you see, no, a baying. And here, T. A. Manyan for Lord Inusa Lansa, one no, and I have my crack to penny with Gemma Adishia, Wadam Awatafo, Nedmedea say, or also the in simple way a 2 jar. Ya twaka siano so na yankwa yenim na Dwentenia wotie dwamu de ma National Association of Graduate Teachers ye twadi tia eka nagrad yera Angel Kabonu anu opanyinu echem se abanya abani abanya kwa MPP abana na dan kwakufu ado edi enimu ibi no wonu ta kan asem bi ade che Ghana fo a wonu susu se sansem no a da bia Ghana fo tie no eyemfutuo ni anwea sasewa emikosam ka ho ana mayofo etuku Ghana fo ani afa abedwuma efo ho ma Ghana fo so agitum ene woso oba be wakuro nani ama Ghana fo nya hu se sansem no a aban bi obeba wakade to abedwuma efo so no enya saa na tie ekwan bi aso na wose obehwe na Ghana aban aba abontere na sika mi nya nyina no wa hemu nchemu odwo wotwe 80% midi twa adwuma efo ka adwuma efo na efo achechefo fire for apostle for nurse for the doctor for mo kika ho ana Angel Kabonu say hwe nansaya Ghana Statistical Service omo mubu nkunta ma aba no enkunta omde ba bonte chese abadwuma efo nbu kura ho a omo je 300 Ghana cedis de na katua no amani musu ka 418 Ghana cedis na wo kotua sika wei ema abadwuma yeni na wo betwa wo be kasa han sika minya wa mu enchemu odwo wotwe mede ma abadwuma efo a wa asem na wo kan ko onum wo se abadwuma efo na kwa yesa akoda woni diye na aduane nwie nuronim na kwahyeoko o ma me wo zo kompuom na fu aye do hye da na sa ye hyenhyen sa na abadwuma efo no ebi ti sa chechefo ene aposifo ne wo mo keka ho no etie wo se sika o man nya no emu kasie no a ekọ politicians eho eti sa amane so wonya sika na wadi twia da dwuma efo ka yenhwe na sika no yenchichem nye hu se de sitie waso wo cheche ni wadi sei cheche ni agide do so okonkan kra 1500 Ghana cedis wo bi ye CEO a wo tibeje 100,000 Ghana cedis wo tibeje 120,000 Ghana cedis 150,000 Ghana cedis nese cheche ni kwakwaje 1,002 nese de kwaje 1,002 na wo ba kase sika wunya nya wudi tua abadwuma efo ka ye si wo ba ko na ka tua waje enti sa asem no aya na aban bi aba na na do ba ye wo tumfutuo de agu Ghana fo ni sa am Ghana fo so ye ya ne dia ato ye tirim say sika ko ye nya no eto agije sika ye nya no mu na mu die wo se asem no enya no kura ba bia ti Ghana fo me enti aban mu fo no no ma na edi sika no Angel Kabonu. We need to re-look at our general salary regime. Sometimes when you listen to labor agitating for certain allowances, it's just an attempt to match up with what shortfalls in the statutory income. So they will ask for allowances here, ask for allowances there. I recall that a gentleman from the US paid a visit to the University of Ghana some few years ago and was surprised that they were paying sitting allowance to council members. In his country, salaries are stated as
and it's more or less like a consolidated salary. Therefore, when you are put on a council, you are put on a council based on the fact that you reach this rank or you are this person. The fact that the policy really negatively affects some other people and favors some people, and then every year there is salary increase, then the gap begins to widen. Where I pay what you Adema Nagrat, Angel Kabonu, and I yet in Nana. Adriana, so what you say? Matia would the Hoffine, where are some okay with the Honmo fine. Na Ayana Metia, and Missaya, and one of a Panacanum. Ayana Yamia. Esan say, Yaka send your boss to say, see, will be a Honma. 100,000 now can go on my can year 1 billion 1 billion and then you want 20 Ghana sir 20,000 Ghana cedis sir not just 1.2 billion and the ABA not see will be ogie na worker your more hot say yakwa 1,200 1,500 ABA workers now hot say one more year be aduanu aduasakra wo ko mu nyina ka twa de bomu a enu see wo no kra de e wo be enu mu fa na mu wi amasan ba be ka se kakra ye die no ni nyina no eno de enya bia no na di twa mo de twa ha mo ka mu twa ka de mu ntwa na pepepe ye nti wo se aban wi fo na ko esa akra akoshe ko ache no se wo hu obu de wede no ko brea mu brea enso no na te se ba bi na sochen ensoguo eye no kra papa pasam no de no ano aseche no aka no enti wo mo hwa wo mo hwe ne yie na wo mo nya ntotue adwuma ne de adwuma ni no obeye na enso ye no mo da no na de ben kwa na ye na he wo be wiase see wo ye dey adwuma ni nyina agu nkwala ya aso ene wo mo ye enso nkwala ne be motivate wo mo no motimi enya tu ho akyene akoma pa ena ya na ma obokro no ye ne ma basa no ye nkase saa ye saa nye na enso mu hwo mo ye na se wo mo afru mu ye ma o mbe yi wo mo ye ma ye adwuma no ama asoba za pepepe ebusuafo ye to akase ne som ewo ensemfu from na owura Professor Samuel Kwabena anim woye government statistician na wode atodwa ye wo twem say sani amamra no eka no Ghana mra eka ne pefe say institutions ahodo nyina no wo mo di data e de be ma statistical service no na aboyie e ma worum epehwehwemu worum ebu nkonta bibia tumi akokan e de ama worum nanso eya na institution na say enwuma kuei e kotoda na se kobase data no mfa nkwa na akwa bibia worum na twetwere wombo data ne nkọ ne ehuru de twemu turodo na nkontabo bi ani yetimi abu ne yie na no na Professor Samuel Kwabena anim akasa ye a wo twem sem sesi de eyade a worum asakira wonsa no enti Ghana Statistical Service no womo any government institutions ni nyinada worum esane entiase apam na worum atumi aye sebe ya de fere micro data obetumi acha ntentam so na aboye mu dwumadi omudie no atumi akwankan wo se ebasa abadwuma mu akatua worum edie ne esese yatua ye mpatasika ne keka hu nyina no se worum oya ne sa omo mfatete no ha bia mu womu nim ne esese ekokane ne de na ose eye opam ne esese mo de kwananso enei emre bi eba betechire basa beboye no dwumadie atumi akwa wano We are happy controller listening to us, and they've given us the data, and we've started this conversation. Now we have a National Statistics Advisory Committee that brings on board 25 government MDAs, and the institutions that I've talked about, they are all part of this. One of the things we want to do this year as a service is sign MOU with all government institutions on the sharing of microdata. So once we get that through, and we're taking this at the very high level, because it requires some interministerial guidance on this, then institutions will be obliged. Indeed, that is what the law says, that GSS can approach any institution, and that institution is obliged to give the service what data. But we don't want to always go and say that is what the law is, so give us the data. But it's a matter of what is the relationship that we have, and that is exactly what we are building. Eti Professor Samuel Kwabena anim ena wakasa na montu asese de Ghana Statistical Service worum akabomu na womo ne government institutions no etu na tumi aboye ma data worum epe no wonsa atumi akama nkuntabuo so no atumi akoso ententem ede ama wondwumadie na Environmental Protection Agency yetwani dia kan say EPA empanyifo ena worum ebo amanye say se bibia ba bezin se wiemu a emfutu edi ahim ewo wiemu eno ma anyinam wiemu ama emframa ye home se nya akono emoto ka wisie eno ma ye hyehye no basabasa etinyalwo so a enemu a eba no ehu yie papa eti dia wasa Ghana fo ye hwene se dwumadi a ye die
ewa abontina betumi akakofo hawo e de abreye no ye hwe ne yentwe ho emfafiri ho eni obedu ba bi ne ye yie ne ye bosolokui ne omanfo ohudwam emfutuo saa wose bia ne ye womu o enunti ena no kan saa asem na saa asem we no pani kwanchefo ayipie asoye woda no ye Henry kwabena kokofu wono na wobo saa amaniem wose wo hwe ewiase nyakuba atan hwe apomdin so wono mo hyehyɛ ye famframa enkemu ye krogen so am ye home no Ghana ye de na sei asei kwa fiboli yukra de enye wota home mframa jeja wo hene etoto abonte a edi be ye opa no wose ba bia mframa no enye ne bon na ye kankan a wudi agura wo bewuo eye enkran temu ba bia Ghana University no wono wota akofefa akọ home a woda wo kọ no woda so wose Ghana enye sikasem kwa na ekunya ni o enya ho kyem kwa ewiemu nsachaya anya mframa asa ye home no si ahwe ni ye ni ama no suma sa meye woso ya oba no owe na asema won so a pe ba bi fa no kotena panyi wo home ne nsisi so a wo home a enye hwe ye pa na home no a ewo wiemu mframa ne home no adane person wo ye ni na do da so na do ko Henry Kwabena Kokofu yenkodi nkotie no. We should not forget that climate change or climate variation has come to stay with us globally. And those of us under the Sahara must be ready and prepared to deal more harshly. So if we are going to add on to the already natural current climate-induced effect, then we must as well set up a GMA. They will monitor the machine. They know the trend, methane and the dust thing. EPA will continue to monitor the air quality. But what are you doing as an individual? Are you going to stop the indiscriminate burning? Are you going to continue to do it? We are a for the Environmental Protection Agency. I know you're Henry Kwabena Kokofu. Ebusafo ye frisa ensam ne so na ya to akase ne so ewo ensam fufromom na ye kwakopie mu ewo kolebu aban ya de sabia ma ne bo efiri hodom eba echiremu asese de edmefu bia hodom ani abrese krodom mo tintesu kokko ewo wo mpani ye adwuma no woda no wo mo kyerese pani kwankyerefo no kwan ya wo fa so etoto adwuma kuo no enhyeda nkoyie kra nutino Kolebu Senior Staff Association wo bakom ho abom ema mo de nkrata babonte echese ne manim ya no mpedifo nhwe na sansam wo ekoso no wo muntu wonan ensi so wo kirema Dr. Amponsa anase Ampoma ya wo no e na esi wo no doctor im asadwuma na wo ye no wo de aye namfosam ene abusuansam enhwehwe animsam na ekoso nti aka ho adwuma no enkonkan na wo kirema sa doctor ya no biribi atwom na wo no ena department ene ya plastic surgery wo da anom nanso no e peja di dibia mo edne ko esi wo no sa dibia no sonso no won reasoning free wodom odahwo a eye head wo hodom enti ko ba se e bia wonum e twere mo bia won wa na twere member no e wo hodom se HOD wo wi a na wasanso aba ba prove se si wo ya mfinhia mienu ni akire nie sa na waye sa dwefo ya ka ho papa enye sa ne ye no we ye nye ne ba bia sa se ya pejo dibia makwa esi wa adentina department no won so de so no bi foforo so ememeda department na no won maka papa yi entie na wo kiremu a wo mo enya ne ntie se ne nam so mo bu ofu kura mpono se Dr. Mpomei won wankasa ne personal assistant ena wa paw no se onye in charge e wo PPME ya kire se sa papa ya paw no na se nipa ya paw no wono so na se ya paw no so ne se wonye director of finance enti adwumakuo no akoye namfo abusua ehwehwe anim we do obi we ben obi ani ape ba bi di na hye wo chesa brantie ba ko ho no efen Lucas Amewuda abrantia ya adwuma hwe kira be ya bosomi dunkru ni anka ebi krampo finance ministry na se finance department no se de watoto ne ama nneoma gina no enka ye de ne beda no ekowi ase a ya fa na antoa no yakofo bi foforo ye ne nyina no ehadwene ye enti adwumefo na kasa omutiri ho kire se de ekoso manka sa be wiase no wa hwe na Dr. Mpomei wakofa ne yere ne mba na busuafo na wo mo eba betoto ntotwe e wo kolebu wodum se se de wodum asechire wonsen e wo sa ensam no so adehye kasa ye no as concerned staff of Kolebu Senior Staff Association. Na ya say ya PCO ewo Kolebu ena nyame adom ya nya Dr. Ampoma a head of plastic surgery. Na be 2.5 years ni ya appointed Dr. Ampoma de hu say all running family and first affairs. Na at the same time no hold on as director of plastic surgery. At the same time I was say zero. Na say otro memo head of plastic surgery na wa basi office no asa
sabe approve on one memo no as CEO. There is a clear of conflict of interest, and for 2.5 years no sanyo meyi akoswa ne yempese ebekasa. Bese se ayene kase yankasa kwalebu no ebeko na echi. Sabra amene kase wonim se Dr. Ampoma appointed a personal secretary as the deputy director of PPNG. Ono running family and friends affairs. Your COSA president na ankobeti meka biama no. Dr. Ampoma ama COSA president no senior staff association your president no wa man scholarship say onko brochen konko suya de say de be ya wontimi nka na asem na ne ya kra ne say your deputy director of finance act as 19 months a ode nkabom o mampuntuo abamu ewo kolebo no sabra menu ka say Dr. Ampoma appointed na personal assistant na oba no ne in-law say omrambe ye deputy director of finance ewo kolebo enti ni asore say ya ma president ni Ghana fo nyina ehu enoma Dr. Ampoma eya no wo kolebo ni eti eye adihye bi ya wonum eye adwuma kolebu na wonum kuo no eye kolebu senior staff association ena wonum eche se ekwan a won CEO Dr. Ampoma faso na wototo nioma wa yare sabia ho won nye ho enti wonum sese ni manim ya mpemfamra mu na wonum enhwe emfa yie entu ya adihye ma ye gina we so ye twe ho ni atonkra be de mboko amonone ensem He wants. What's the wedding is it? Oh, you butu ankasa. What can't you quest? 101.9. Watch my where you. Hey, malaria drew lufat. To my wedding, where your hospital. Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No, Mrs. Simo, whom I shepe. Linketa was my husband is sick. Hey, Jamo Tonodo. No, but no, what's the water tested positive for malaria? No, no, one for ambulance. No one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, nothing from no, kick. Me wedding gonna me make up nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. So one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na. One chair. Mukuno china nenadi. A branch pa. No kuniso. No pona waka that you make kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, you don't know. Indeed, malaria and come to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA Ashesa Ejedi Inkratoi Ajatum say ye. Hamedi. Me party ni jufwa na nameji Hamedi sano. Doctor Amagashi na me come for the amount. Ya dear Asia, it's when you do a thing Hamaka Sano de Hamara ye Juma, and no betu Yadia Nase. Mini and Quachinchi Rawate, na Bomochichi, Francois Becatrosa or Denchamawa, Yaninatinye, Masosha Hunajia to say, Dr. Amagashi, what a Hamakasa. A stroke when you yadia, the Fwami and Sape or the Betuasie, asthma, and also Simenum no to us here. A young crow also, what in the Fwami and Sa, a Tinyantin Yakuma one song cronswa here. Doctor said, Nenon 20, what they have medi or the Trokum by Bumunsam Kron, and a betu spiritual marriage in us say, Munsam, at now so or be no better, Yatu were draw a dear Fahumuno, Quashisha Dr. Magashi at Chapain, no best Sadia Mount, Sanum, Nanuya, many crotchery Santamu, Medibi Dancie, drugs, and any Panatomun time. Ojaya and Yai for when it's Dr. Magashi, Nakoko Payarisa, Efamanum, Gold the ones and some, Gold, whom I tell you, and Quachin, baby, and Faso Kwana no attention for honing now, Koda Dr. Magashi, Henny Abana, Mema Yabum Kro, Sadia, glad day, and also for Quay, no Beshan was my idea, kidney yadia, and also so Dr. Betuasie, and Magania Magashia, and Yamagaho. For when it's a macro, can you police house on shiny mupe? Ya Juma de Fijuada, Edicosimi Mineta, Yasha Siano Pano Mochia, Yapon Renuncia, Freya was 0547 044307 and a 0544 580936. Dr. Amagasiana, one mammy who Foligo capsules ni syrup your multivitamin for fra. Ejema mo fani benina. Iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6, B12, ashimuma. Foligo brama oxygen and chuko yemuno. Eje jumeji na honam nusunya hodia ehwehwe. Foligo syrup the beda mot le ewo mo jama mo fra. Foligo blood building nutrients so on the pama benefo. Only ketu for ni obi a wayare na hotono. FD, I should say, didn't quite to AGYENKWA say.
abusuafoɔ yɛ damase sɛ mɔhwɛ yɛ ni agye adwadie nkrato aba ma no ne nsɛm tem amanebo afi Nigeria ma mu aba beto dwa sɛ sɛ nyankrompɔn yɛ adom na atabankoko bi ama mebɔ mu a ɛda memenda ɛdi anim wɔn bɛto aba wɔ manum ɛde ayi wɔ mampanyin foforɔ a wɔno na bɛba hwɛ ɔma no empuntuo ne nkankrɔ so na wɔn mu guso a wɔboaboa wɔ ho saa no amanebo kyerɛ sɛ nipa bɔfoɔ bi a wɔde wɔyɛ hurie ne bogya ɛmpa wɔn timu da no afa abanso atubra ne atie si wɔ ma no ɛyɛ anafo afemu ɛmɛ wie kyire no wɔ tutu tenten asafo mako bɛsɛ wɔtwe wɔkum wɔn mu nyinaa ɛwɔ ma no mu Nigeria bambo yi nkra no ɛnhyɛ da ɛnyina yie papa a posifu a wɔn bɛbɔ ban abato ɔba beto emu ɛne nipa bɔnfo bi ekum wɔn mu wɔn kyɛ nipa a watwe wodin obenya akwanya ato aba ɛwɔ Nigeria memu no wɔn yɛ ɔpepem aduokron 90 million that is Ghana bɛyɛ sɛ miɛnsa no ɛna wɔn kɔto aba ɛbaako na aposifo mpanyifo ɛde saa nsɛm yi ɛho kɔ ɔdubɔ abɔ ekuo bi a wɔn susu sɛ wɔn ɛde atu saa na wɔn yɛ frɛ wɔn sɛ indigenous people of Biafra no ankasa wɔn yɛ wɔadwene so wɔbɛte wɔn ho ɛwɔ Nigeria menu ɛti ayɛ pinche eti saa Biafra fo bi wɔaka wɔn ho abɔ mu a wɔpɛ sɛ wɔnya wɔfa ahodie no ɛna bambɔfo susu sɛ wakɔdi sɛ nyabranse bi wɔse kwan bi wɔbɛfa soɔ na wobɛdɔ sukɔ akyerɛ saa afɔ no bia no wobɛtu saa anamɔ ebusuafoɔ yɛde asi na adwatɔn deɛ yɛmfa ntoa so ansana yɛde ɔmanfoɔ adwenkyerɛ no aba na yɛtoa so deɛ ne yɛkɔ akɔpiem ɛwɔ Skin City Laboratorium ahwɛyɛ yi na mekamfo ɛde ama wo sɛ ɛyɛ wedeɛ no efie yi a wode wadi kyerɛ mu hɔ no ma sɛnea wedeɛ se yɛkɔduro biada wɔnom bɛgye berɛ asiesie wedeɛ no ama no atɔ so trontom na hanaha na wedeɛ no ayɛ fɛ enti sɛ skin no biribia bani a asɛ yɛni a ɛmoa ba mu ɛmoa koma ntutu koraa afɔ ne kyerɛm ɛwɔ Skin City ɛsiane sɛ ɔwɔ adagye ɔwɔ berɛ wɔbɛsiesie wedeɛ no ɛde ama wo ebia na obisa wo se awia mu tenentene sunburn ama wonim ahyehyɛ basa malesma anampono na nso ɔbɛyi agye wonim abɔhwe mesrɛ sɛ ne ɔde na yɛ biada ɛfemfam wani ase akwa ɛbɛwa wa efiri hɔ no mo sanso ɛna pimples akɛseɛ ɛne nketewa afei wani ase tuntum no ne ne ɛkeka ho nyina ne yɛyi ɛde efiri hɔ no mo wankasa no wohwɛ wo mfia wo nyini yɛ nanso wedia ne wanim no ama sɛ wanyini ntino wobi hu kura no wɔfrɛ maame ana papa mesrɛ kɔ na yɛwɔ anti-aging product yɛmfiɛnsiesie wedeɛ no kama ɛma ne atete ntontwo wɔ anim nyinaa no yɛnyi ɛmfiri hɔ no mo ebia na yɛfuro bi da w'anim ɛyɛ bi da w'anim ɛbɛdi ntuo bi da w'anim dwobɔ bi ase a wobɛkɔ wopɛ sɛ ɔho yɛ fɛ sɛ wobɛhyɛ atadeɛ na fata wa na ne nyina no ɛgyina skin no so mesrɛ furniture mo Skin City na yenyi brand yensisi wedeɛ no na wedeɛ no nya fefefe yenyi nanso obe yenyi kro ne nsan nyini ne ekeka ho nyane mfiri wedeɛ nani na wo hyatade a eyi ne fe no apie efiri wutiri so ekosi unase yebesiesie ama bibia ye fefefe bibia ye kama enti ba bia wo bia no bomodena na ehwe yatena ye kese no na bra ho ne yensiesie senso to nsa fra ye beba make say ya de ye wo tech maxima ye ben affordable housing main entrance no ye nom na ye opposite free 0248-936297 ofra mpenimfo ebejoso abi national service elosis kakra bia won mo duma je kombo de hwe anim ho wo pe ba bia kwa usika wa bia asem ma ho wo pe ba bia kwa usika obenya mfasode wo ho wo pe bosia bia ye boma ye nipa da sani na ebo de abi national service elosis ba boa ye dwefo n'ani mu tepa wo ba fra ye awigyen 0270010026 0270010026 offer yenya yebejoso Swift Go wadum aba makwani abedi ya yemreti baby abeso ko bia no mesra download the app bi na wo phone so abeboa wo baby anam bia no ententem so wakọ aba wunhia ha bia eye ade a ne bo no e wo fam wei ye ne yankase die nie ahotoso ewo mu enti mesra bomodia esanse baby a wo kọ no onioma nkakam na nkasa yira nampo no posho etoda wo card ye na so na wa bre SSO de card si ho anampo no save fu kakra esanse we are making say discount no 100% a wuntua ka preba kra na de we run say wa na beka say say adwuma wa bonti no de kakra e hye wo ho Mr. Upenchiremu bia WhatsApp 0501647600 Alhaji Sidi Bese for ni hu ha unya bra beda no obia ni ho a waba ne ncha sabi nipa no wantumi amwa no ete na esi wani suo wo hwe ade no wani prinsuo
ade ne ben wo hu gise wo chi wo hu gise ben e ba ha wadwe papa wo pese otukwa wa ya emfa sunsum awade hawo be ma wa ye mre wo mpe wo wade ewu sika sema ye basa adwuma nya agensemu a wuju offense na monzongo be bia nkramufu asondan no wo no bisa se hifa na alhaji sidibe wo obi abekyerɛw frɛ no 0240 994362 0240 936362 and answer 0266 666668 ofrena wajeoso Cambridge Senior High School say yan kancho so ma bien kratem to hod mo won e fa disuafo programs ahudo nyina no mo che no school no mo enu nti sabre ya abatan awofo tempenten won mo pe schools ahudo de ama wo mo ma enkrofo kura sinkrofo atwetwe esanse obu hod ma na grade wonya ye ni suku a wo pe na yensem bebre misro furniture mo Cambridge Senior High School ye beje wo feso ama wo so akwakohia de hod mo senia bofra no wo ye bia da anade ekura ne bia oba ye beje sanse wonu tina school no hod mo ye kwaje bre a kire na de dadan no ama enei wotimi akonkan wo ngomahyiemu enti admission wo ho edema SHS1 kosi 3 form won me vacation classes sanso na pre SHS classes wo mo ye bie won mo day na boarding na afi wo wasi examination center wo hwia di wo school no mu a wo je bre enya daje atena ho no mu a kire so hwe no free 0599267277 Lufat tablet and suspension ya malaria ti dua free entrance from slickers and to binko from slickers on the abedwa so ama food and drugs authority agiatum international standard organization ISO edensa ashase it is a pharmacy chemist over the counter medicine ubeja biato wonu mo ato wutumi di ya bia wutibia gaga ko yehwemu and ye say ye tudia na ebunu yade a wodro ye lufa tablet no empanyfo de suspension no motofo de wunya bia ebo apa for ni chekewu aka ni mrum castle ye no wodum de hwe anim ana free 0541268721 0541268721 0540124852 yabeyoso na na for the Glory Spiritual and Herbal Center na nasa brana sunsumu nsemfa beda no won so no ma emafa hodie enya wodia wosidie ba de na etete wo sunsumu sunsumu yade adwuma na wabie na enkonka kwanto ho dadwene ana bu sunsumu awade etete usikato nsema na ahwere ana wade na otimna kwesa bro nsem jesu kokko wo fie buntimi ntu wodi sane how ne tie bia no fabra na wode ne entonchia no won so do ententem so emba na natural kwan ewo pechi number 2 obwase kwantempo no so free 0245 167857 0245 167857 Amegashi spiritual herbal clinic Koma Kuaka ni police asunhwe ni mu pe na Dr. Amegashi nyuma penti abasobode ofanokwa na ene wodi nubra nusini ama na esa Ghana for yade asthma stroke wato nsem ntenta ukidini na usabo enwo aka obo man kwei helpa wo bi atonsa no mama o sebra fa odehye no bra na wontu ase sunsun fa wo bi abodua wa bra na wani na ahoso awo enwa ye drama so oba se be ma ye je ofie sika da se ni so ma wontu sunsun mu hawa hodo pi na edu so ahemfie udu ma kru aka ne ba bia na posifo no ewa ubisa obia ye be kirew ana kasoa prison junction ye ben prison canteen no ye adwuma firi memenda kosi dwara kosi memenda no pa na wotwe kosi adwuma no osia Dr. Amegashi Ahumenini 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Insurance company here edimusian kancho say open marketing executives enunti se we school wutifie obusuani bi pedwuma ye wukaka wani ntobia anim uhu obi adi kwesine so no anya dwuma ni bia ya mesrow tie ni ye ne tu ho anamo essence we school nko ade akwanya hodom e de ema tu ho anamo essence e bia na adwuma no ye wo na wonsa eka insurance company edimu pa ne gira brand prekope wose wo pension mu bia frɛ 0546 633426 and 0244 378896 na udu CV babeja ewo Agyenkwa FM efie mo ebia na bisa se Agyenkwa FM ye wo he ye wo Swami Material Junction Tobinko abronsa tintim ti odo krata sembeja adweko ne nsabeka na Entrance University College of Health and Science and ye kan fu wono de ama wo Yesu apon adem sonkokra
wo pese obano anase wo de hye no wotimi yedu freni kese party ho no se wo de no ko we to bi nkonsa no adwuma ni bia yenkwa na West Africa sub region ye doctor of pharmacy any other degree programs a hodo akeka hom na yere kwa me kuma suapon ne nam ho ATM certificate ana body nkata eka pa 2022-23 academic year bla ya beje ofreye 0509086631 0509086631 na 0509086651 ofreye ne ya beje oso na ye kwa kopiemu ewo Dr. Frempo Manso asye tete mofra herbal clinic Dr. ye krado wotun safra wose fa ha ne bra ne won so no emfa emma wani yade no wose fa bra esanse eni no enipadua ne kanea wani ye ba ko anampo no wani ni hunu ade mpo ede da sei ene ebu wafa soe na wani besei anase beka ba ko basa ade na chese wawieye aba ne sa enti wose ebia na glaucoma ena ewo wani no so anampo no eteyade bi ena besi wani no so wonhye da hunu ade ye wo hwade bia sengusie asebbo bi wo wani so ana stroke nyedwe yade na etete wo mojamro so asikyire yade enemu nsa yade ahodo no wakwa akoti bi memei mafa medi edinsem bebre na eba ebia na me masem wo mpem no enhyeda nkonkan waye mmere nkasa wo hwe ho na akari wo ho kaka wachi a uhunu sesese ahode no entesa mesro ko Dr. Frempo Manso hwe na wamwa ayemukro osa yade ni bi tete aduane to yema abuei ekomde wa abuei eyensem bebre ana wase e sunsum hawo sunsum atete fabedano na wonso ano emam de esese ebo no back to sender baby efiri ba ye bia no ebo na dane amana sanso akoho no mo enti Fred Dr. Frempo Manso e was 0240833297 na chira kwan awota no so apasra papoku krom woni ejamensan bonsom ho a na eboso o doctor ye bone mrane se Dr. Frempo Manso o frene sa na je se edrowura no nie edrowura no ankasa nie na che se o ha bia da o bede be kono o de edro ebe sha no e de amawo na niwe force yen kan che se ba air condition ho adwuma pa de a won mo nyim no wachi obi ani ho biom ene yi awia no bon ti so de no ebo hyehye enfama no weba no e kan ho a enhyenkran drobe na enfama ne nam no mosisi freye ye baba abeyo se bia mo ya asori fekuo bia nkwankwa bi court for anasukufo ye baba abeye mo air condition no ama mo refrigerators and washing machine ye be ni nya kama e de ama mo wo pe mo no a ye ne be cho brand ya e papa ye wo abrepokese ye ne county asabia no na ehwe animu Kumasi girls wa Fremasa Joe wada new engineering works ano 0246480617 0246480617 Sa na mekan for Isaac Paint Enterprise de amawo wo se eba paint mu ahodo de na so yenko a na nsabeka bi paint mu assorti paint a ne bo ne da from paint ye papa paint a wo di paint dan ho eye afebo di se dan no abubu Isaac Paint nko a na nsabeka bi owo emotion paint wo hodo oyi paint DTM semi gloss satin eggshell flat sanso e na waterproof paint na afi concrete sealer stabilizer paint ebi ewo ahye hodo mo na no e na ho ukwa paint no udi paint dan ho asem kwada de bidie enwo aduane srasra ho no udi ade bonso udi fa ho ade nyina afiri hodo mo edan ne mo esekatu no paint na enye fenti ya mesro kwa Isaac Paint na omo a enwuma kuo ankwankwa enso efekuo mokọ hodo ma asoda na masie adwuma na masie ahimfie na masie obema mo paint a no be paint mu a obi edi boso a na wasan atwenani ahwe bio Isaac Paint na tira kwan e okro from tisi danem na abehu no e na de chamso so kwan no hodo ma controller house wo ne ka fam e na boso free 0243975756 na MSL Construction Limited na dey wose yan kan che wo se wuye fiewura wo dan no pese o renovation what asase foforo pe contractor ma na sia mam e bia bansuru bi yensima factory company bi yensima wa MSL ye na ye betumi abowo e wo sa kwan so se ba plumbing west ni insulation ya chi ani mo bi ani ho electrical west nya homa bi ani to edigu ye dan so enei dan do na ehye efri sade na etife aspect ne me ye ho adwuma emfama tiling anase POP ye be ni yopo amoni je awie pe wasase ni so wodwe dan po ahodo be koso ni nya de abefo kwan be wuram ama obenya dan no dodo wa bra asase no eye kuma bi frame self for 0244 843480 0244 843480 Facebook MSL Construction
Limited. Yo na de adru so your man for adwenkyerɛ nti yɛmfa ento aso tew. Omanfo adwenkyerɛ yɛnkɔ Facebook no so we na na ku amoaboaten abrekuma central was amunisu no. Ye loud and clear dem papa yete de amuka bia munko so na monka ni so munya adwuma yeso yetie mo say Albert Amiyaw wana beba be ye parliamentary candidate ama wanti constituency yo na teacher constitution ni de afiwe mo ase ene wosre Ghana fo binom sabuntimi nka ma no ntumu a modia munya ko na monhwa aban no esanse aban no enya do na dwese bia wo yade bia di ahokyera na satete be Ghana fo so da bi onwene sada enti mu a motenchen buntimi fa solution bi ama ena aban ni nyuma wo ye mutwetwe mutokro sa ebasa emmoa munyai sade no wose nchi ahrenko koma doctor Sewa Donko ena afei owura Alhaji Mahmoud Baumia yawo sebe amekomu ahimfie no so hwe free gospel oak barber shop and was evidien watch ya yaw yeso ya chia pa we aye Napiobon Augustine was so hwe free magazine and watchem say CEO na mo ka no asem no o intimidate president no em say kolebu die na no say wi ase on obi na obepa ne tamfo so me anya adwuma ho o pa obi ni na ya adwuma hwe de odo no de obetimi aka na asem enti was say aiso wo ye pump fitter wo mazi what ya see obi ancheke no ai ono kwa department back o hweso yeah DJ opa di mo so ame and was Ghana fo yi momwa pa MPP na ye maintain wo no momfa NDC so sanko position ewiase enkwa na nyina was Dr. Alhaji Mahmoud Baumia what ya we boboati ni lebehin enso de by na Filippo etimetim antimagisto na wochem se nanado ebetumi e the of promised land Ghana promised land wo hobio okay kwa mena acidity afo achensua and also hwe free no say ana sa vetting committee ana sa appointment committee no again concert wo money use no agana pa the nominees the wow yeah Ghana na I say where a master planner junior can tampo and was say and when Ghana be fast to mponga ye ba ko pe e kwan ni nya ne say ye ma MPP mfie pi na wo mo ntan so nche o mo cha Ghana yen tumi anye so ma bia America de ye betumi aye sa ai sa no say next level MPP de Ghana be kono e be sa America ti anye ne sa na bibia enye fine ye wi yo ebusa for ye de akodwa sempa furniture west so hwe ye free etu yo na yi ni bi wo ho no mo edwaton de ni bi wo ho esi ebusa for ye ni nyina esi wa ha ye sori nkonnwa so na yakọ Kasiemu aboafo Kodjosafo Kantanka oni semufo a ensemi nyina no so ne so krogen ede ema ye sanso na obofo Michael ewa ha oboni chidom Rashid Yakini the writer de ko Facebook de ko YouTube ema unya kwan etie yen ehwe yen ewo hormo do adwenkyere eba ye na asomfo ye gi brena Kasienkyeremo ye de esomwo eye me nana amaboachewa miniminu abema the president ADUANABA AGYENIM so when you say away corporal Faustina